Aberanteɛ bi yɛfrɛ no Paul Asiama, ɛna mese mepɛ phone, ɛna mama ne sika, mama ne sika 6,800 sɛ mepɛ phone mmienu. Na mabɔ no, abɔ no, abɔ no, bɛsi nnɛ akyɛ bɛyɛ from March mu hɔ. Phone type bɛyɛ na ase? Apple iPhone. Sompa FM. 13 baako na 14 baako. Ɔtontɔn phone? Ayɛ a ɔtɔ wɔ online, ɔtɔ ɔtɔn wɔ online. Ɔtɔ wɔ online, ɛna ɔsɛ wɔbɛyɛ ama me bɛyɛ March mu hɔ. Mabɔ no, abɔ no, abɔ no, amada sɛ mehu no biom. Wohu no biem a wɔnni Kumase ha? Yɛsɛ wɔ ha, yɛsɛ ɔte na ɔte IPT baabi a ɔbɔfoɔ yɛ n'asɔre no side hɔ ba. Yɛsɛ a yɛsɛ ɔte, yɛsɛ asɛ watu afi hɔ, yɛsɛ watu nso obi sa so nso ɔte Balakɛse, ɔte. Wode sika no ma no, ho ana na ɛwɔ hɔ? Ah, oh, me colleague baako a me ne wɔ adwuma mu, wɔne nɛte nti wɔyɛ no, ɔsɛ ɔno nso koraa wɔpɛ bi nti wama ne sika, ɛna me so sɛ ɛna me so mepɛ bi, ɛna me nso ma ne ɔmisa ne sika maa no. By sika no ka ne nsa bi a, ɔkyakye me sɛ ne nsa ka, ne nsa ka biribi a ne nsa ka ama me ne kyakye, alright, wɔde bɛba. Na ɔse ade nti na Yɛn phone no nyinaa yɛ tie ɔntumi mfa ma Sompa. Ɛndeɛ mentumi nhu de bia de sɛ ɔtumi ka kyerɛ me sɛ aba na wɔsɔɔto mehwɛ anim a, mente ne nka. Ɛyɛ n'adwuma a wɔyɛ? Saa na lady no ka kyerɛ me sɛ wɔtumi yɛ bi ma nkurɔfoɔ. Wonim baabi a wɔteɛ? IPT na ɔte, but ɛsɛ yɛyɛ sɛ watu afi hɔ. Ɛkɔbaa no saa no, sɛ baabi a wɔte no watu afiri hɔ a, na wonim ne fie a ɛbaa saa no, hwan na wabɔ no amanneɛ a ɛbɛboa wo sɛ deɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de phone ama wɔ? Oh, mabɔ policefoɔ amanneɛ, ɛna lady no nso maka kyerɛ no deɛ nam nso a mehu no, maka kyerɛ no ama ɔno koraa akɔ no hɔ na ɔkɔ a, ɔse wɔde nsa phone no ɔde bɛma me, but afei deɛ yɛnhu no biom. Nti apolicefoɔ no nso gye no contact, ɛna ɔmo ne no ɛkasaeɛ. Ebi wɔ hɔ sɛ wɔde bɛba, ebi wɔ next week, ebi wɔ sɛ 2 weeks time wɔde bɛba saa. Nti ama police no koraa wɔse wɔn deɛ sɛ deɛ ɔhu deɛ ɔyɛ no. Aberanteɛ no a yɛka n'asɛm no ne Sompa mfonini wɔ FM. amɔfa nto Sompa TV no so. Yɛpɛ no kwan bi so. Amanfoɔ ɛredi bɔne. Wo se yɛfrɛ no sɛn? Paul Asiama. Paul Asiama. Dodoɔ no afrɛ no AMG. AMG. Enti ɔno deɛ, online no nko na ɔtɔ anaa ɔni shop biara? Ɔni shop biara. Mehu sɛ ɔwɔ shop. Wonim no dada anaasɛ phone yi na mɛma wɔhu no? No dada ba, lady, oh, lady na me ne wɔ adwuma mu no, ɔno na introduce me kyerɛ me, ɔno na ɔno ne te the same apartment. Ɛkɔbaa saa, lady no ɔde Ɔno nso asɛm no deɛ ɔka wɔ mu. Wɔno nso deɛ wɔ Ah, mu? ɔno nso koraa ahwehwɛ no, ɔno nso deɛ wɔ mu. Nti wɔn de ɔde akyɛ nana? Ɔmfa nkyɛ no, ɔsɛ yɛsɛ dɛn na ɛbɛyɛ a yɛsɛ bɛka ne sika. Ɔno nso sika sɛn? Ɔno sɛ 2,500, 2,500. Kyɛ sɛ mofrɛ no a, ɔne mu nni nkɔmmɔ koraa? Sɛde wayɛ number no, sɛ ɔfrɛ no a, busy, busy saa, but ohun sɛ wɔfrɛ no nti bi wɔ a ɛyɛ saa, ɔfrɛ ɔ back. Yɛn nyinaa yɛ tie Sompa. Saa na ɛbɛyɛ saa, saa na wayɛ number biara. Nti wode ma Wode po kyate. Wode ma apolisifoɔ no, mfa mmaa obiara biem? Wode ma apolisifoɔ no sɛ ɔmo nna kasa still a. Obi wɔ hɔ a yɛ ne duabɔ wɔ ne kɛkyerɛma so mfiri sɛ bi a wayɛ saa adeɛ no. Wodeɛ wonnye saa adeɛ no nni wɔ ho, wontumi mmɔ dua. Oh. Wokɔ asɔre wɔ yi? Presby. Ayo, Presbytery. Ɛyɛ asɛm o. Yɛmusa production team mmɔde bɔ a wabɔ afa dwumadie wei ho, ɛfiri sɛ aberanteɛ no wɔn na ɛda Sompa TV. Yɛmusa This production is team no 93.1 aberanteɛ no FM. ɛna ɛda Sompa TV no so no. Yɛhwehwɛ aberanteɛ yi firi sɛ yɛsɛ wofrɛ no koraa nkɔ, wofrɛ no nkɔ. Ɔmaa no sesei no, wohu deɛ asi mu o. Obi anya ne nwi, ɔpɛ so ɔbu ne fa so bu na katwɔ gigim na wagye ne sika. Ɛyɛ bloody money ɛwɔ Ghana ha. Sompa amanfoɔ ɛbɔ. FM. Ɛyɛ asɛm o.